Enianum ni adofo mame mamo akwa abasronko enfambra emergency Ghana TV na ene story no megidi se mo bekai eye awraba bia oni ne kunu eye ejapade na ne kunu free mu na okunu na busuafo je ejapade no esan je emma ne se omumma mami echefa ne chefa ewo ejapade nim na ne ma ne nso a omumma ne hunu na ene ya meka sei okunu na busuafo aba bepie mo fidiem ha se ya omo nso echirechiro mo nsemu Mijidi se wo petie ni omo so mafemu de enti kame ho ne yenkonkotie embra ne ba ya toatoa ya adwen e de afa ho hye no ne bre no a wo bre ye no onti sumi e no se da bi me ngware because me ye kunan kwan amode me fa aso enti me ngware no waka se wo ngware ni to ma jajapade ni nyina afre ni nsem ekoba sa ne ye ha no wo be kan asem kire ye ne ye fre enipa no ne ye bisa wo mu sa asem se ni nipa na beka na obi beka asem to mframa kasie wem na wiase nyina etie no wa na yiwa no a wala toi wala moi ça moi je parle pas parce que je peux pas que je vais dire quelque chose ça no me nkasa etino wiase fu otie bone amodi nipa no na nso bia na ka wa no yiyi enam so ma ye frère papa Abraham Salifu ana Salifu ni Ibrahim Salifu Ibrahim se adentina munua bema ewuo munua panyin ewuo na ne yire esrem yenye kokofuo na wo ma beye kokofuo wa Ashanti na beba na bre na mo se koko no wanware munua no momfa ma no na wo de atwe nkwada no Monsa tabira kurare ba ko de na kotene srem ama ogugu je ne so kodani nko school wo mu tietia kodani fa hudie so sai na abeba yi kan se wo boa ne boa na yato yensa ye boye homode frɛ papafo no ene wo mu kasa yi Abraham Salifu ne ne kasa wo kacha yensa de abeba ne kan nyina wo boa na wakofa be ma bi papa ne yare nyina na be ma bi ba wie ne to ama kwan na be ma ne fa ne wie ne to no na wo ma ne nye ho e ka ho bi era papa na wuo ono so de papa ne ko hawo mu eti sa baba ne tra ka sansam no a eye sabi akohwie ana obetena ye hanom a fidikasie we so a obeka ye ani ye say ede asam na mo ka no mami ba ye wodi su na ba ye say adwira ho sam kase ato no a wo sum na mo so mo say o mo say ni ya wani ba ma no awu te say wa wore ba ma ani ba ma na ye dan etie ani ye say oh sa ani na ye beto ye nsa afre wo mo amwa ba sabre abusuafo na ba betra ha maami nanu masam na maka no ebia no wo beka no be pese papafo ne te asem wo de bedan yen ya ha yenyi wo bi esika yem petro efirisa metu efufuo eye mede saa na nsutuo eye wo de etie medi tro fisa me na abeto ma anya osempo anya otaku ene wa ba bedi tro ti sabre maami ne wa ha papa ni nuanom enso nyina ba belande ye ba bebusa asem nu fisa Ghana ha yensisi wo bi se ye no kura maame akwaba asem a me kan ye no a wo be kan na me di bia ka ho ana na yi bia firim mama mpa cho no ano no asem a me kan mu ebi nso mfirim ebi amem ebi amfirim na ga se me ye Dr. Sharp yes etina se wo kunu abusuafo na tewe Mpacho do di ka no oye hwan mpacho ye friend say bodidi kire mpacho Salifu Ibrahim ono ne ya ne kasa aye no wono na adaji fie no wono na adaji koko no God Salifu fa ndane eyi ni ma no ma mpacho piako boko ma no piako ma okay Ibrahim oh to say ni bia boko de God Mami, papa no to nja na hwan ya. Me ba cho me kunu penni. Your friend is saying. Me ba cho Idris ba me wale ye ne de ya ntena ho ntino me hye da nim o munyina. Okay, fa video no ma no na me chia no. Pa cho pia keke. Hello.
Hi. O mo to say. But your friend say. Obia nyini phone no fan to silence yesra mo. Me ya wo mu TV shi ya be frefre mo sa. Me ba your friend say. Me Idris Sale. Mbacha wo die ne opanyini no a otwa da ni awedan. Me nua kuma no. Wo nua kuma na wuye no. Sana wo so kunu na nyini pa na. Ai papa fa ai Mike ne ma na ma me. Pa chai. Ana nyini che me pa. Na wo no wo mfie say. Me pa cha me 42. Na papa no wo mfie say. Pa cha ende ni ntini. Okay. Me ba cha do te wo nche ho so mo na na fidie no ma no. Papa fa wo fu no to silence no. Me ba cha fa ai no dani machine no ma no. Me ba cha da fra wo say. Me ba cha papa aha yenya kolo. Wele mani die mo ai. Esra mo a. Aja ya fra wo say. Adam. Me ba cha wo die ne papa na we twa da ni awedan. Wakonta. Wo die ni ababai. Uni abema no. Me pa cha me nua be ma ba. Ni sister ne di kan ba wale na nsa me ban. Aha, to ano so ni nua ba ware ni mu. Pa cha. But gere ma me bare papa ba no. Do wo busu ni bi amane. God. Aja, pa cha fa fidie no ma papa we no, ma me ne nkasa. De me ne wo kasa afon so no. Ah, okay. Me ba cha na dai na unua ba ma wu. Na wone ne yira ye kokofu. Kokofu no esirem sabi mo de ya na wo pa mo de bo ayen. Any tomatoes, any catsie, any beans, and atoko. Na koko ni ese bi ni sirim. Ade na obe ni ni kunu. Abe warrior, mo de na ma na warrior. Na wa warrior, na na japade no. Japade no so no, akwa ye bibi basa se. Japade no mo a mo mpese abebe ni nsa beka bi. Ye di entira, pa cha wo. Mama wo kwa he. Madam ni ase. Ya dawo so wase. Ya banga ni aba. Mame oya me yere. Your friend is saying? Your friend Memu. Okay. Nti oya me yere minnu kuma yere. Mona modene ma na ware. Mona modene ma na ware. Yes, sir, no one ne papa mo ho. Eti mona mo kosere. Ana modene ma mu nua no. God, ana aye den. Na ya ka se ye nua no. Wa ware ma mi ansa. God. Ba ko no di ka ware no. Ono wonwo Wanyeba. Okof wanwo ba. Na okofa we sister. Ono na wo mi ansa. Ona na wo mi ensa. We sister, your friend is saying? Sakina. Na we no wo efon aso Ya boni din no wa. Sakina no. Da bi ababa ya brantie no we no na mempe. We your friend Adam we. Nti ni sister na di ka ware no. We na menu ya no wo offense bofo. Yeah. Nama. Ti oho no na we no baby hotel no o di ka eje shase no. Yeah. Na o she ni shesha wo. Oni ne kunu wo bofo. Nti o mo frɛ na ma na ba. Na o mo age shase na ma na o do koko. Nti ampa no mo frɛ mo shesha no kakere no she. Ni kunu ni ba pena. Na o mra na o mo age shase na ma na shase na ye. We kura no ya dia na o she o tonwa na o dana ma ha dana ma we. Nti o dana ma we no ni shesha so na wo mi no sha. Na o frɛ ne shesha no na o kakere no kunu she o pe na mo koye. Na ona toye etua sika e de ma wo. Kwa na toy. Adam no. And to tua sika ma henefo. Na konta or man na konta. Or the man na konta no. Na you how many acres? E pa cha na to ya how many acres na to London. Say yako hesa so me ba cha Mike no ya pia bra wo kakra me pa cha say yako hesa so na e firo na wo nima ekene no do na asase na ye. To twam o fam hwe na o se o se mo pedia munye. Mo pedia munye. Dabi o mo to ya na mo munye. Yami yanche. Ana wona wo kwaje yami yanche na se wakonta na kwaje yami yanche no. Ne me contact obofo. Ana mo pete abese na koko uhweso. Yeah. Ana me ka o sister friend say
babi amotene enye mawo yeah ntinka abeya me pesa se bi nyina mama abunu na monye na daake no omo cha mo ya chefa bi ede efrim ahante wo sister no ne papa ne ya abunu no how many years okay me nua na edika do sasa so kora ya no no so onye sasa bi onto o dana mama me se wo badana mama dem de mama me sister ana me dem ya do odo mo 3 years before that odana sasa ne mama ana me di mama konta no nti me konta na so ba hwe ma oje ye no na o se ase ye ejima no a na bo nkora mi no de ya to so mi ansa no wo a ofiri mu no nti ofiri mu wie no na me konta me say me mama ka chi ho ya fa ma na nwale na me he nkora no na me mama papa nti ase na sabre na wuni aba no we na me he nkora no so no ofiri wo mi ansa no wo sabre na koko no wo mo start ana na wo mo start o ma ye me am dika ye be 3 years no sana me dana ma omo eti wo mo no ye no a wakonta ne wuye wunu aba ne wuye no na wo nkwada no te se nkwada no wo mo mfie se mpache o nkwada no mo wo warranty wo ma ware samre na wunu aba ne wuye na afu ayi no wo mo te se nkwada no nkete ana wo wuye ana abraba no ko ware ababa wi o wuye no ana mo ko ye ayi no wiye no ansana o me konta na ba back extreme papa say on fa me mane ka kire ne de en manu wara no no matra mo hen kola no papa kan say dabi we no wara won yan ye ma be bia ma me okay pa ye ma bra no fa ma no so na ahodin na heda ni ho wa ye ansa na ko sim okay na ko ni nuan ho mo ko sere ma me ma no kostre ne ma no ti sabe na nkwara na obeye mfie du ene nebo a na wo mususa na mususa ana o mo kostre abeba we ana ye de ne ma papa no ana abeba yi ba o ne papa ro so to aso ana o mo ya masabre nkwara na wo mfie sei nkora de wo ma memba na de wo wuni ano a wa wuni ne ma no o mo wo mfie sei se bia ware god ho na me peti an apostle abrewa no me pacho fe fidie ni ma papa yi ma me papa me pacho wo je fidie we na god afede ye kwaye nim sabre no na nkwada ni susa ana abeba we mo kosere no ma ne bae obae wantena se wone papa no to aso ye fu no na wo ma nye o mo ye akopem se koko no o mo chemu mami tambe ni o mo che koko ofirum me nna ne firum ansana mo che koko no me pacho fa mic we no wa me pacho piano me pacho ya mo anu mra suma me pacho wo kunu wu ye no no wu ye no mo cha ya na so wu ye no mo cha me pacho me kunu wu ye no na me wosirem ho na o mo de koko no ma hweso nti me ba ya hweso ni ne te ya 2 years ana ma me ne be kasa fuo no ye nche na ye nsanko ho esa ye te kura wonya bi nti ye nche no no nje ne de anya den enhwen ene ma o mo kwache ena o mo de ma me ne fama no na o mo de me fama me nti papa na o de koko no ma hweso no ena o be kasa koko no kura enheda enso nti no o mo achemu de ahweso ni kasa wo san te a emo amene nkwala no ti menhwa so na mente na memfa bintoto aduane man nkwala ni ti papa ni wu yansa omo che god wo mu che no a wuti kokofu no wuti how many bags first time bunyansa first minya 1 bag second 1.5 third nti third na mete no na minya 2 and fourth ne dem anti number beje god na wuti koko no na wonim se papa no wo nkwada ebi eka wo ma no nkwala mi ana metete wo mo de ahi wukunu ma no why na atete wo god na wuti koko no a sika no na wo man ofre nkwada no eka kire wo mu se ejapade no me baba to se wo papa ye tie mi ye pa me baba to se wo papa ye so no ma me na ye estati ya na mabeto so eti sabre mayate eti sei na menya eti no mo ka de sika na nie wo ye bi da mama me ye bi che say ahase na mete 1 bag no me kunu ni nwa kuma wo ho ye friend ka sin wo hefa pato wo sirem god ono na se nkura na akodi ni ho me friend ka che ni say papa koko no matio na sei ena menya
nti me pese me di bi ya den emma na ode ma enkwala na omuwo fi bi se na me so me ba be ma ka ho efie ho na me kunu be ka kire me se omo ha kra me nti me hwe wo omo nti me fasika ne de enhwe omo ha na omo sire mu ono be hwe wo omo so eti wo kunu ma no omo osire mu ese do omo awale nti obi awo wo mo ware ye no omo ne wakasa afa kokofu no ho da acho obi anka hwe ana wo so waka bibi a kire wo mo se mo papa kokofu no meti aya mo mra me nche acho da bi se enam se papa ne ka sa nti ne de nti wo kwa ka hwe bi god aja enkwada no aka bibi a kire mo se ma me ti koko no o ma wo mo enkwada ne nka hwe god me pacho kunta no peso kasa me pacho o ma ka bibi a kire wo enkora na ka bibi kire me sa mami emire bi mami na frɛ me phone so aka kire me se me fa phone ma zina no nkasa na me di phone ma zina no mami kasa se bo papa koko no mo maji na me pese me tukwan why na kai mami na kasa no ana akora ka kire me se o kai se emire bi o kasa me papa mfa me ko kire na wo ta ba pam me na papa akora se mama se ayo se dey wo dey kind of forcement dey oka na akora ka se sa dey amemba ntu pese otukwan ya otukwan ja funu a mpanfo ba fa nti me ba cha wo kan sa sam na mpa mama mpa cha she to bo so hwe me mama hwe me pa ye ntwatro mani oh mama ye ntwatro na ni me se papa no aka bibi papa fo mpanyimfo mu ti ya no wo ye mpanyimfo pa I respect them. But yen ntwatro ofia aye no kure sa wo ka se koko no utu kwa nto mu mefa mpacha mama mpacha man kasa akora ni di ko no ka kire mi se onu najima wo sua no emoa ni nti opeso okosire nkra na me no o mu di nkomo pa enam se nde obekosire mu di abla me ho ansa wa ye den wako se ne no obeba dia minim oma na one wo mo tiye oh o mo ware ye frɛ obi anka nkyere enkwada ne mi ensa nyina ware obi frɛ o mo ware obi frɛ obi anfele god madam pacho ese mama no na minim no da mama be ya mama we na minim no da by na asase meje no meje me wafa hye ne mentida na minim se tama akora ka kire se afu no omma no mi se de be bia de me kwanta no ono na ne ware no by what can be de be ha nkora na wo no nkora na ba mo hono me nkitenkite na me hwe o mo ama wi nyine o na acha wo ana o manye a o mo mpra na ma me gina ho we no ka me na mo nkora na di ani mu ana papa ho na me ko yi fro oh okay betim ha ya o mo yini anya mo mpra wo me nchen se me no mo na ti bali fa ko okay abudu sande se nkora na se o koko no okay me ba no nkora na se de me badu ha kora mo frɛ me o mo se o mo frɛ me se afu no de kama ba papa ye ne de e be firi be ses no mamna ma o mo kapre o mo sum bisa na hwe god na mamna ne ba kaya mi bisa se mamna ne ba kaya tama o frɛ so mba je fu no ko je fu no a kan den ko wo he na odi ba hase ye e be kasa yeah wow question mama me da sa se mo yo kan de me ne akwara na ani hu ko se koko fu no yanya ne de ya chemu no yanya ne den because mama nso wo ne ma ana wo so ni aba no so wo ne ma ana ntimi nkoba se nipa ba akopɛ ne boa ba papa no obi nso ba brebi papa no so wo ma half ti koko ni anya de yenchem koko ni yenchem koko no ye bechem mitio eja oni di me pacho kasa mi enko pacho anyway ya ampam no god aya di entra di entra ya ampam no ya kosh obi ba ya kosere no ya kosere no ya ware no ori ya womba yeah nti ne kunu fure mu no ya ko ya yi oba ya yi no na ye bushia mu no bia ware mamre yeah she ye sirenfo wo pehye wo tena fie wo hwe wo ma no a gishe ye be man kwala ni na hia na wa hwe de wo pe no na wa ware no na wa timi anya kwan ahwe wo ma no na wo pie firi bushia no mu ko ware be bia e be ya denti na ye wo ha no nti me
ye o she ye ka she ye ware no o she o pere abi oni mama mre no o ye kushanga ni so ye kushanga ni oni mama mre no oni mama mini oni so how no film oni mama mre no mama kasa nti o she o ware o ko tena sha hwe ne ma yes o she wo ware a enye se wo ne oba wo dem ya wo ne da no ono na e ware o she ye kokora se ya me kora wo de kashe me ana she ye fa wo ma me timi ma ho e ma waro na wa shem shia me na bushefo ne be ya de ne ma wa wo ne na one ne beda na mom so obi anyine dia wa se wo ne na e ba cho Samia, Nukunu, Yamina. It's one in that. But what are you? That one person better be out of the bed. Oh, General Mo be brave. Ah, Penny and Mariketua. Let me woo. We don't have a Jimmy here. Oh, one in the bed. Okay, now meaning what we're here. Ah, okay. Yes, or she over Penima. Yeah, yes, Cotanasi. Or Hanamana. No, a tear, yes, or the banner do walk, ye fear. No, what is your name? Ye fear, only Kulu, what Bema and fear. Bema and Mamma. I saw everything yet, or be a cacao. Bema now. If you're not more money, I bear my see you. One in the sea, or the bear my better feel, and the bear man about. I have bear my mamma, and the bear man, and so with you. Now, ye, the entire tail, bear man a year, a call, ye bush and for war. Echo caca hair, more yerano, or Jimmy Kuna for me, some. No, Pushang in any free way. No share. Ye macadino. Ye macadino. Or can't come. Say, Carabano, say, Bema now, you can't have say open or in the pants. Into Bema friend, Casa or so, boy, into no, Barisa Tremco Cosasa here, the fee, the Coca Cosasa here. No Cosasa here is our friend, mammy. A Busano or she, no, sir, can't come no, sir. Macadan, Yago. Shall I eat them on the Casa, the Pacho can't come. Mamma can't. Okay. Eti ba mane tu ukunu ni fie o ma ba cha me ba o tu ukunu ni fie o oh ne ma me nso ti fie o me ba cha me chire mu kakra ba cha to bo na papa nkasa enti na ma me no sa twam ni kunu na o je ni fie nsam no na ma me sa twam e ko zongo he no no sa ko kakra no enti na o sa kan tam ne sa enti zongo he no ye ko ya o ya nsa na ye koye ye koduru ye mene nua na koye ye koduru ye na be ma no on ebusha ye kwan so she amane na mhye ye nua fie ni na ofiri mu no ye bibia wi a che buso fie nhia ni na ye hye ye be fie no o she ampa onu na aka fie ha e hwe japade no e ma ye o tanfo betumi a hwe japade no me ba cha uko fie o hwan na wo ho be ma no na wo ho ene maame na maame no wo dem na be ma no wo bonten no shata de otopa taza na she na ye chia na o mai nkonye na etena so na obusha ye kwan so nti mame pie orinso pie de every day na brare na menu an busha na she ta me na kola ba ko hye ne so na menu an busha na she akola we ofiri o she o de be ma we ba no na she na wo nim sa na wo shan so ama yo ko se wo kunye ye no so ranka menu an nyina ye chiri na yedi shuri shi o fire bag ko ri wura de na se da bi yentimi na fi ha fi na sha na yes fire bag na ko busanga ni na odi ma busanga ni na wo ho no na ko fi na ko bona mane na ye da ho ade ke ye na ko ko sha sha hin na fi ye ko dur ko sha hin na fi no no so ko sha hin na shi ashen we gese ko zo mo hin ho nti ko do zo mo hin frɛ no na obaye no she wa fom na she ye nipa ye nyina ye nipa ka so fom a ye mfo so no obaye ka sa wa fom e won zo ngo hin anim god na zo ngo hin she o so wa fom ye ba ye ndɛ na me she mate nti onko na onko yi be ma mfiri fie ho god na ye mfa no ko fie na ko ye mamre na ni fie na otimi no efia ka no ye se ba pra
efi ni free ho Sa na wo sesen o se oba yi be ma na free ho obeyi be ma oba yi na free ho de a okoyi free ho na enne me ye dwuma wo Jamesa me security ni nti me sha ya ko se ara ye ko me menda ade ke ko se na di ahwe no na me sha ko ye o ka no wa timi ayi be ma na fifi yo na o mo sha fra ye kakre na sha firi sirem na sha ko ye ko hin ahemfie na ko shama wo na hin for se eye den na o mo abazo mo hin fie wo so be yi na na wa yi na firi ho na enne wa yi na firi ho na e be pe committee for no ba yi ne nema na to agu ni nyina na ba yi ho oni na ko ni de nti o be kasa o se me boa me yakwara me ko 8 years okay what you say na ahim for no na be ma sorry ma me kasa wi wa gasero be ma sorry no se o sere ye na na o so sere o mo se o mo ma da me nsa na o yi ne nema na ahim for no se o ni mi ansa ni pa do wa jere yere e da fie be ma na e buzanga di dabi o ya santini yeah nti wa jere fie ete ho wa sa jere koko te so wa ba o se pie wo se o he damien o ya he damien shamma o mo am free sire nkura ba ye no fie de sheye no o mo anya dan adam ana de ke ne de asho no na wo ko ni wo nya baby fa de ma no koko enna ye be committee for wa yi ne ma na go na o se pate ampa okoyi ne ma no ne se o ma ko sa he ne se maame tena fie ho na mamma be ma na fie ho biem se wo pa no wa ye biane na de ko ma no ye ti ahyehyɛ na ye kɔɛ nti ye kɔɛ na me gi kokofo no na me hye busuafo no wo hɔ ko sa he no hemfo no na ye hemfo no na ene busuafo no no me hye o mo nti kokofo no okay o mo ti ko mo ya baage mienu ina mo baage me wo ne bo 30 million 6 million na o ye 6 million no ina me me wata kima yo na ye ina me hye o mo nti 20 million fa maame no e mo ma o mo fa ne nyina ma no o sha se no on fa 10 million ko ma no na on fa 10 million 20 million hye ne ma nkwara na wo fie no e mu de ye ne ono ne ma ono ma miru wo ono ne ma wo ho o ma kwa ye 9 nti 20 million ko ho 20 million na koko no omo de ye no na omo te no mo wuram de abrebe no ma tete na me 20 million no ma ye Emma to ni nyina Emma hefo Emma paafo o sha se na me de hye nsem no omo doye omo doye no sikano kora anso na ekiro no mo sha te ye na enduru bag omo fie na omo dam no ekire wo mti ye enduru bag adabi first na ye bag mienu eye den na ekire ya wo ma wo musika so omo fa no ho no omo ti ye enduru bag omo na be ka kire wo se enduru bag se be le ni ho ahemfo na omo te koko no obuhia omo ka bo na omo te koko no ana omo se no de enduru bag na omo ton ye na ye yibi omo hye ye mpompe ye nto nuro na omo to ana omo di skari na apato to nuro yes anu de nkwara na anya bi adamu anya bi maame ne so anya bi ti na wo maame ne nsam de otimi hye so yi ne sra maame kasa wi aka me tie o sha te ba ko no sama na maame so wa bo dua okunu wa bo dua gu nti wa bo dua gu so no efie na brikis dayo nye dan papa ye nimpa wa sha kasha agum obi ba hye so obi ani fie ho ye bre ni nti no me pese o ke kwa mo ya nfomo ma no kwan na on dam na on prapra na mam sa ni pa so ni maame no na o so ko bona ma o bona ma na hye maame no pena o ko na maame so wa bodua wa kakasha bone na papa kire sa bebe ebodua edua na wo bo ye ne wo kai free ho papa ensem ni bobo ne tofa me pa cho no ye bre na so awi anya sa ye ntimi nka hwebiem wo bo odua na mo dane ye ko hemfo no ho no hemfo no frɛ no na o hye wa mbodua na wo si wo bo odua na me se wote o hye o mo hye ono ana ko yi nipa bi na o hwe kokoo no so na o ko nipa ne yere no ho na o kakra so etu akobọ odua gu kokoo no so o kakra de o hwe kokoo no so yere se oba bodua na hye dana ye hye no wakakasha bone e dia to dem ho
wa obakọ ho a bibi to wa ondo fa ho okay bibi anto so a okay eti kokoro na ate na mo te mani bi etwa nkwada no ye te se bibi am kudu first wa 2 bag second no na enduru bag na omuri to nuru ma wo mu nyesa ma wo mu nyesa wo ho ma wo mu nyesa se wo bibi twa de so te nya kokoro bag ni enu a wo kwahwe ya wo so ya nya bi sa de ya no ya ngire ntemo tema ye ko ya ko di ahyem no na se wo no kura ahyem no ono kura ahyem no wo nya bi na egu paso no ono ye o hwehwa ye wa anti nkwara na nya bi obi a nya bi eno ane se bi bokoko no ban o ta se bi akire de na ete ye no na no mo ton pa de pa wura no ahwehwani no watene de na de aka na aka 8 million na me hye on fa o ma je ade na se no me hye ma je ase no papa me bacha o pese wo ba mu bi che mike ade no kasa me pese bi so ba ya asem kasa ewo asem o papa e ka no ho asem a o ka no em se adwuma e bai obi a won hihye de o kan ya em ya kakra anan kan pese mbusa no o se ne kunu no wu ya akodi kuna no o mo tete o mo ya ye baba ho ye baba ho na within you know pacho ye kokoko ni die no me pacho to bo e pacho wani die mo me pacho ye hye kokoko ni die no yan kwandam ho kokoko no sese no matie bo ya akopem tambe la show no na tie ono na 8 million ne kakra na hwehwani no bo sha kakra na hwehwani no yi ne die no na ka 8 million na me show mo fan koma ko sha he no na o fan koma maame no asemo imen kasa afrafo to omuti omuri koma maame 8 million no de ode call ye no we he na me show onyi 1 million no fa 8 million koma maame no no show da koma asemo yi anything okay eti you say no koko no wo mo well good did you see about that ye pese maame no obi ba de ko je no ni papa mo ete ho tweye hye omo ba na ye hye oni ye nhwem ye mfa ho ma de mre no okay na ye ntana na maame so won ko ye fie oba ko de papa mo ho na me hye ahimfuna ni mu na me se on de on ko de papa mo ho na ye baba na ye ka hyem no so pay ya na ye ware no on pay so a de papa mo sha be na ye say am ka sa mo pay no ba sa mo ware na mbutima ware no oh ye wa kwa wo ba ye mamre no na ye ware no okay okay me ba cho papa na wo ka bibi asema me pa cho bre wanim se asema pese me kan se em se bibia won hihye ana se adwuma se kwan mu won hihye wa ha se ebia maame o so ko ni kunu no wu ya o papa ma ahonya ha ye se o motete no atete o motete wosusu abusiafo nti wanti manko wanye obia nka bibia nkyere no ana wo san ba wo ba se susu a oboye yi no wa report bibia nkyere se ebia se koko na wo beta sa wote no according to no ankasa o se o friend kwala no bo mama ne na emom nkwala no mu jisikari ya mama wo se o bo papa ma ne ana papa na sese o se hwehwe o se o mo ho no nti wo jise o mo nti nfa we ne hwe wo mo o mo hwe na tre wo ne nchen o tie na mmaka ho anso o hwe o mo ho esi de na wo de wa ko cheku na de ma ye ma wa aduane ndi papa on sa me kasa me so de me head nim wo pacho mo se wo fancy na mo nyina mo kasa se no kan na kese bisa wonu ya kasi na metina ati ye kuna no bisa ni sa meti kuna dam no sikadodo ade maame no on kama ye se ye ma se di kura ma mi se ye pa na wo pe ye bre no ko ne nchasem bi tiri pacho eja ni pacho asem na ono o ka no wo kuna dam a wo na wo kodi dwana ana ye ya dwa wase no mo ma na biare ye ma na biare ana wote wa ka dem pese me kire no se obi ba ye ware obi ware ya ye won hihye da ho ye wo obi ode mane obi a oje sisi no me pese ka moma ye kwan ye ne na buchia no kwohia o abuchia abuchia no so na ede no mai enti ye mfa no kwo abuchia no ho na hihye ya abuchia no ye baye no na ya mama so ate because ye intimate na say ye che abuchia japade abra abuchia fo so so eni ho ende no kure mane ke si ade na ka wo che ya ti be wa ka na eja ya ti asie nyesa mi di mi fie na menko ba dia wo ho ani sa amamre na na omukodi si so oba ni ajapade wo ni kunu fie na so wunim ko me pacho tie me mame che ye kanfo no ye wo ye rules sa ya mamra ye diswo
sɛ yɛ ade a woyɛ akani ana wokɔ wura mu a ɛka mɛka sɛ bi asɛi wei deɛ woyɛ buzangani ni bi wɔn mo so yɛ buzangani ni bi wokɔ akɔware no wonni mu nhyehyɛeɛ ɛda mo abusua mu mama ɛyɛ asisisɛm afɛsɛ na ɛyɛ asisisɛm eti mepatɛ wo sɛsi a no deɛ wɔn mo aba a wɔn mo bɛka nie wɔn mo se ansa na agyapadeɛ no bɛba wo hɔ anaa ɛbɛkɔ wɔn mo hɔ no wɔn mo pɛ sɛ wowɔ maame ne papa wɔn mo ne wo maame ne wo papa ekohyia wɔn mo de wo kɔhyɛ wo maame ne wo papa nsa sɛ wɔn mo bɛware wɔn mo gya awaware esesei te deɛ wo pɛ ne yɛ wotwe ne ho sɛ mama mate aseɛ na yɛkɔ ne yɛkɔ na ntentam nso a wobɛsan ba na asansi mate ɛdeɛ bi ni haw sɛ bapafoɔ yi te ha so wɔn mo de wo kɔ na ntentam a ɛkwan da hɔ bra yɛbɛgye wɔ wɔ a wɔatu na yɛnso yɛhwɛ Ghana constitution no sɛdeɛ according to nyɛ according from deɛ da no yɛnso yɛ deɛ yɛ dɛn yɛnso yɛ deɛ to wobaayɛ obi gye musika papa wobaayɛ obi gye musika ɛnokora ne yɛde yɛ adwuma yɛnim sɛ yɛka kɔ ha eti sɛ wɔn mo se yɛde wo kɔ na wofiri yɛ buzangani na wɔn so yɛ buzangani na wɔn bɛgye wo ma wɔn de hyeɛ na wɔregya yɛ na wɔn mu nua bɛrima na wuo na wɔdi kuru awie sɛsi a no wɔbɛ kuma se ha wɔn mo so so mo fa usrem ɛne yɛde wo baayɛ wɔn mo de wo kɔhyɛ wo busua nsa wo kɔhyɛ wo busua nsa wie na aba bɛtena asantema mu ha ɛyɛ wo wa line nipakyɛ no ano no nipakyɛ o yɛ bere nipa foforɔ o nipa foforɔ te akyire o ɛbere nti wei deɛ yɛbɛda ase sɛ mbɔkɔ da bɛn bana mpakyɛ ne papa no mede na mama asofo mo bɛkɔ da bɛn mo na mo ba ha na mo sɛ mo de ne kɔ na sɛ mo de ne kɔ da bɛn ahemfo no ɔmo hyɛ da na ɔhene baako sɔre yɛ ɔpaakyɛw no ɔmo hyɛ ɔyi hemfo mu baako no ɔngyina mu na da ɔbɛkɔ no na ɔnka nkyerɛ yɛ sɛsi a wɔn da fidie yi so da bɛn na ano wɔn bɛkɔ maame sɛsi nyɛ ɔna adekyi awo kɛsika o wɔn mu na de wo kɔ tu wɔn mu na ɛsɛ tu awo kɛsika ɛsɛ Daddy, yɛnyɛ ne saa menkɔ mɛtumi afiri me fie ɛneɛ berɛ no so no mode ne kɔ a yɛ nɔmba no a yɛfrɛ yɛ no momfrɛ papa no ne yɛntie sɛ wɔama nso so a moma yɛ asonte yɛdam ase yɛdi akyirɛ na yɛnsɔre mamane mesrɛ wa ane die kwan so wahu abibibi wɔ hɔ a wobɛka na wakɔhwɛ akyirɛ na wakɔhye awuo minam yɛntafoɔ no sɛ baa bi gyapade wɔ fie a wɔla ma ɔwu nkyɛ obɛwu ahu because mmara no dadadada na yɛbɛtoo so yɛkyɛ gyapade a nkyɛ ma baa wɔ fie yɛde kyɛ ma wo mba ɔma nso yɛ bɛbɛdi agya wo bɛndi ngya sɛ woware na wagya wo mba wɔ kunu hɔ koraa na wopa yɛ dɛ a nkora no bɛba wo maame hɔ baabi a wo nsa ɛba no mempɛ ɔbɛka wo maame hɔ wate asɛm no a wɔ mu ka no ɔse ɛnka kokoo no mɛyɛ wo ma ne wɔɛnsu nuabaa no ma ɛdea na yi wo ho firi mu apostol wonte asɛm no ase wɔ mo se wo no ɛnyi nyinam ne ma no koraa na yɛ mmarima ɛti wo ma no na yɛ mmarima eti ada na wo ma wo ma no eti no se kokoo no de me gina ha no mo se me ka ni pempen se mo agi kokoo no se no efiri se na baba yi ti kokoo no na wonya bi firi so eno kura ye baako mo baba ye kura na wo no ho ana mo gine mo nya kokoo ayi box 2 ana wo busa se ye se ne 60 million se no 60 million no akwa to 8 million se ko le wie na mo ko ni wie na ye awie ya na mo obo ba ne ye yi mo ba ko se na mo be ɛda mama mba ɛda hɔ mama me wemba tie ɛda hɔ nkɛda we mama we mba because me wa fashion mo yɛ mba ba so de tepede wɔ fie nti na sanka onya botra ne mba no mo na beti fu fu ne de fu fie no ompra na wɔ no hɔ no ɔmo ntumi nkɔ pre japade no ɔmo de na na ɔmo nya ɔmo de antito na yɛ mmɛma no ɔmo na bɛyɛ dɛ ɔmo na bɛgye ɔmo de na yɛ ma ɔmo yɛ na bɛyɛ na maame wɔ me ba no ka kyerɛ so wɔ pre no ho ka me hu ya nkɔfra na ka me ma no mfasa na mba ka ɔfa mampa ayɛ dɛ ya wo mba na ɛba bɛ ko wo pre ndɛ wo pre wo ma no so na ɛba gi fie wala ni ntina me anti na wo sɛ nka bi anka wo bi wɔ bi ka kyerɛ mo sa akora
no mo fa no ko school na ho ni hia me asama nya o asama me kunu ketua no wasire we no wo chachi ma yasra wo dia ye ka sa wa ni sa yasi akwara wo mu sa nyane ma no nche sa akwara ni ntrafie ombara I don't dress akwara ni ntrafie wali unko school sofo akwara ni wa fle me sika no 20 million no me wo take man sanna na akwara da school ya na wo ko school Abusua se na meka dada na abusuafo yi na aba behye be ma no abusuafo na nsem omo ka nyina case na nkasa no mo mpese o mbedi ni wo ahoma yi so o mpese o mo kwaka wo fie nti pani ba ko wo mu se ne amo amote ye no o mo se yenyi asem ne fa nko fie no mo ko hu oba na abusuafo no mo nye de o mo nka asem na ne ebesi wo akire no nkomodidie mu no o mo kwatena ase a ne ebesi wo ho no omo de beba betu dwa ama obia amansan nyina atibi enti we de ehu hia kasa bebre me de besi ha sei na da senenso update ne ba mesanso e de abram e ma remfi se obe like no wa share no wa subscribe aha emergency Ghana TV me din nso aye na na akosia de pada senenso e besanso e hia makram. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.